Amansane yena yedie Kumawood TV aba Amansane winya no baby Kumawood TV Amansane yena yedie Kumawood TV aba Amansane yena yedie Kumawood TV aba Amansane winya no baby Kumawood TV Amansane yena yedie yo abusia for ya da mo nyina ase wo empara ahobọ etayechi otwe ampon obo ade no na dawo na ma ene me no nyina yeti ase ya wura abosom afufrom ya me aye adom ode atwa abosom nsia aka abosom nsia edan ni so bedru abosom nsia toso ni no patu no so ubetwa ana wontwa wo ba ade ese enti anada yi ya wa say ebe che wade ya be mo ho niam e wo wiase na ahinta wonfo ne hunu bi eya no kwe ana say nya no kwe enti aha Kumawood TV Africa si adane da nyina wani bu so a wo hwe ebi ana nnan kwa ne da wo de ato Kumawood TV a wo hwe padawoma aha Kumawood TV a afidi a agentre ha e wo ba dia wiase nyina ya jiatu na show ya wo hwe your friend the spiritual hot seat ya hade akwara bi antra ha nipa saso otra ha eyo obi a onim de osua hunu no odim ade a oba ade abo no ode hinta nipa sese nipa yo kachira pai sankofo no na yehwe o ha eto yo obi a oni abre na onim de na odim oba ade rehwemu ene oba ade ensa no nwuma ahinta na wo ho na so nipa bi hunu ye na de wo hunu no ya ma kwan sebra na so be kire ni wonim deja okatema to na daache woni wiase a ya kawo efisa pene sekretema empro ya me ensha me a me di me ho chia me no me di major prophet Charles Opokuda ko o fa major wa major so ya mo be sunsun de a edi a de benyame a ene the great oracle one oba de ensha no anyu ababa ni twa mo baba na be ba de beto aso me das Kumawood TV aba Amansane yena yedie Kumawood TV yasu yedie yen ne ye Kumawood movie na ye TV ni Kumawood TV there adamfo the best Kumawood TV yena yedie no jayato wakofa okudie no aba beta da bida Kumawood TV yena yedie Kumawood TV aba Amansane yena yedie Kumawood TV aba Amansane yena yedie Sini papa be na upe bi ahwe Amansane winya no baby Kumawood TV Amansane yena yedie Kumawood TV Amansane yena yedie Odiaba mi yedie no odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba
apamada kaya tamfuyayo efie bebrebe chikwae odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemunu ba mebelochi nie Kumawu TV nie kwsoare Kumawu TV na eyeyaya die nie Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Ami yebi mawa danase Onye danase se nyami yebi mawa danase eya sedan ko a keep watching Kumawu TV Victor Oye eho na menso mehwe nyami nhyirawo Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Asida yedimo nyami Asida yedimo nyami eyo musomfo fan mensa junior nie me pese okosoa na wo Kumawu TV eye ya yediemu yenkosoa hwe nyami enhirao Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Uye mami But your family Jojo Ahem Kosoa hwe Kumawu TV now life ain't the same that God bless you too much Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu So far so good. But who say Kumawu TV? TV a Osha wa ankasa wani beje amo who say TV pa na ohwe no. Mujuma di nso so far so good. Yadama sepa Kumawu. Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Yami woni na enye Yesu no di amame Yami woni na yana do Morocco Setechema da bodiem emoje widimu afusane Metwa ye ijo ama no da Kumawu yakasa diem se wanhwe Kumawu anu ahaho upeti papa ye chikanya miasem ye entertainment football adie bia na koso wiase bia se wi Kumawu a miniti bia be inefo Kumawu yakasa ye diem ya mi sha se we Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV aba amansane yena yediemu Kumawu TV aba amansane yena yediemu ya busafo da mo nyina ase ya sai aba from em oba de enhya yina enna ya ba behwe enema bi ya otuntumfo ene wo kwasiburu ni enso ewo ho na ya behwe ade bi black and white powers which one is more powerful black and white powers which one is more powerful tuntum etumi ene fita etumi de na emu oduro de na so se ya western world ene wo yanka na sai local world me ko for de me na me enti no wodi me ho abura me wo me desha wo me dem ti da maka no pa fa ompenso ade obetimi aye ne bia no aye sa aha obetimi ka se ya wa possible ni esunsun ene wo bi before nso de eye no kure na spirit kure wo ho ana se ni ho na se wo ho a tuntum ne fufuo na de na mu oduro ano ne asamo a ye ba bobobo ho ye be de won komo ne atwe won komo ye ba bam ye hwe de wom entire ye ba besua de ye wura sunsum kakra oba de nsae
interview ane bisa ne sɛ tumi bia ne ho a ɔlenketu na na otumfo akonnwa ɔpem so awadama nana ebo mu asema mechia wo ɛna ɔse nti otumfo akonnwa ya ɔte so yi enti ma no susu sɛ yɛkwa ɔso amamra de otumfo bɛto yi enti otumfo gya amamra no to ɛkɔtena so de ma asɔfo de nsa gu no so enti ɔgye nyamedi na mo honhom de honhom bia ne wiase bravo bibi papa nso akasa se yɛbɛsom no a yɛnsom no honhom mu ne nokware yɛmfa de ɛhe yɛmfa maame ne deɛ no ɔtwene mu tan yɛmfa nti ɔyɛ nyame ɔnyankopɔn akasa yɛmfa yɛnsom no ho na yi nokware ɛna honhom na maame where from you a wobɛka sɛ honhom ni hɔ ɛdu ne nyankopɔn no prof wobɛfa deɛ ɔso akɔ school fa school sɛm no to nkyɛn school ɔkɔ ni meyɛ na wanya no ɔsan so te aburokyire prof yi aburokyire nyɛ baabi a mekwa sɛ baako akyerɛ wo ɛnneɛma esisi wɔ bible mu no aburokyire di nnim ɔn sɛ baabi a ayi moses kɔ yɛ akoa ayi ɔde atwa pharaoh baabi a joseph kɔ yɛ akoa akyi ɔbɛda ne prime minister sɛ hwan ne nyina si wɔ african but then where was europe where was american ɔmo nyɛ obi a yɛ na asi asosɔ ɔmo so ɛdi na last bɛka na sɛ me nneɛma bi a me sua yɛ ɛne huhum nimdi a me wɔ no these white people they sat down ɛna ɔmo sɛ no there is a continent called the black continent containing only blacks. So if you say accomplish we should go out there and look for that black content that contain only blacks. Because a new man now I never been general my co school NTDA. NTDA yes to Christ one co school as you name there on the been as of for. Papa in here so achim area where DC say DC kwachi o say me say DC for a bag and have a place one co school that as you say DC kwachi no performance our perform no omo so body bi Oxford University na Cambridge omo dimi perform bi in this case no ha bi yan pasu kun go ho to so mo timi omo de ana ma kosu na ma kosu enie ya be so odu mo yan popon si yan so no honhum mu ni ne kware mu edu ma me no nyo obi aso ka se obi ade ne odu mo yan popon ti ase o si yan so no honhum mu ana no kware mu so e de be bi mu yan yesese prof yan mu hwe kwa ya ko Sunday school mu sani ma wonyina yɛka ehunu sɛ si yɛbɔ mpaeɛ a yɛbɔ mpaeɛ sɛ yɛn agya a ɔwɔ soro wodi ho ntew wahene mmra papa ne yɛhu no ɛnɛ sɛ na maame ka deɛ ɔnyi ne sinya kokɔn hɔ edwuma no ofi different world ɔno deɛ ɔse wakɔ school at the same time ɔte kwasi buroni kurom atena hɔ bɛɛ 36 or more years na ɛno akyi ne papa kora yɛ wɔhene na me go challenge me go wi me throw challenge maame pa ɔnfa me number na yɛmfa ne mmra me sunsun jo de dia kan obegye de se bibi wo ho oh yes I'm telling you ya be ya dia ma no se obubu ana wonyare na ya nya age bi so obebu ana honhom ye me ka se ba kwa cho medical doctors I respect them but at times obu wo hospital krana obitim ka se ya de wo de ya ye test ma ko be 25 test ma ko be 30 prof ya re ne nko e di doctor got my advice mama people cho so kwa so bi ana so ni mo bi o sunsun mo ni a approach no so ye de emwa doctors ni bebe timi kasa asem no e dey ntina se do mbrem na se cause no da ko bompa ya mayarefo a doctors ni makwan na ka ya kosi enkuaduro ye nkuta panie but on kwento so ye mo be bompa ya mayarefo no emfa maye ti ma mre mesre no on samra biem na honhom de e wo ho ade bi ni obi aso yire eni din okay na edia se wo se honhom wo e ba na obi agye de se honhom wo me pa cho honhom no yehu ne se nipa aba yehu no hu no enti o mo hen honhom eyetumi ayefa no mote yehu wonye wotwe ho ahia eno ndi na ese ewiase ni mu nipa ye coronavirus dia ise coronavirus no ba di minim population census no be a number na koduru ye say almost 8 billion ene wo wiase ba ise papa yi ba minim ne akwakosie enso awon wo wiase no edoso more than trillion ena honhom bi aso no efitumi bi aso ye honhom okay omo ni ba di omo te omo nya omo ne nam saa enti obeso chese tamu a na abofo ye de so nya angels of god omo nya abofo nku a omo ye adwuma ti se honhom ni ho de a ene nyame ni ho abofo ni ho okay india say maybe so yawo kwase bro ne honhom ene ho bi before so honhom ana honhom ni nyina ya baako good question onim yawo nyenyankopon che continent no odi bia gu ye okay
ti so hwa ho ma yo mo gu nwia so ene wo mo abuom mo ti nsuo mo ni na masase so sabe be person aba wiase a ye wasojafo akuso ompun nsuo ana nsuo so ompun asase pese so sabe pe na tie na se ye ka ho asem a na me ka on se emprepi no se ye commanding spirit ana de be connected to ahonhoma ye tell you su ayama se pastor bi ana obi oye kunhunjuma ana obi obese ogidin ewezi ni din aye commandant na tumi ade a o tell you soldier for atare yeah me tell wade won say so bi ana ayi animtuni bi ana obi oye show bi akose police atare shoulder yes ye connected to the spiritual realm and so for be want to use soldier for atare a musician when open the commanding spirit and they say do I say and say do before complain. Wow. Edi sa black no any white no ye continent Nyankopon no de breye no ye ne de na express abrafon omo ye hye ana possible no so ye e won de ba ye de connected to the witchcraft sana be for so de abrafon so de connected to the witchcraft e je nyama ye ha de no mudi no ko ko so de omo ni abrafon isu super yesu super mane ni abani omni say process omo fa no de say no ko na nan mo ha ahifie ni ade na amamre ta sunu mu gu nsa ade selfo ni application ni ade no be amamre kosi bro ni so woni dia ono so ye na kosi bro ni be so o chere say nti Africa angwa na application wo angwa na snap wo ebi ni kunu yesi ni nyina no ono abofi de perform rituals omukum kuko omu ye niema wo videos no na ni chere say kosi bro ni hye be dada ye mo kai say niema ni nyina anye no afa akire no ye sa de ko no when you say without blacks and without blacks Abrafo cannot survive. There are many people who came for us we did not go there yanko what is they say black maybe to pass across the brony but brony na travel all in so na pass over we yes continent bi wo ha abi before the buso na ebe hu na seli say na be koso ama ya brabo no nto me ba we enye say hu hia wo mo hu hia ye without blacks they cannot live. Yes, yes, baby. And I'm to ha. And I'm very sure. Mobile now, Mokan some rules, it won't say, now say Popu, Papa blacks are choking kiss or not. Almost in someone was on Casamoka. Blacks the bob from the Pajaba Tubias. What will you never be a CA or one kind of credential? Okay. But I never answer me. I say, Yamu Popias until what you be a prepared pandemic. Near Fabu Ama. And the two was about you know, it will be a year, it will be a year. But be a day and say, and now Brofno to me a walk at the before. Your friend him say, million and a million. I will blast him. The area could be beneath a corner, a quarter for 5,000. And they owe me. That's not say, I read by no much as I did not blasting the 8 year, no 8 year. We are Yami or when you may my blast, when you said a boy, who is it? Maybe I make us say, Saya Rio Yabe. Yes, in the country, somewhere. Because we tell me I did be wa. Coco, how's a coco? And your coronavirus is phone here. Oh, yeah, you tell me because I say, maybe a spiritual doctor or say, how's a coco? Yes, and your coronavirus. That was slow. Once I've been tearing, pepper room, room. Okay. One. When I say, coco, yesterday, we were also just about China for coco. Within 5 minutes, we be a master. We be a better a four program. Now call long no. Now could be. Say I know that my candy had a make us work. The so many that is asthma. When the asthma, you are not attacking. I don't want to be a say the pumping. A man from an echo bam. Yes, and you're attacking the country. Say, it's me now. Okay. And one of money. There's always a Madagascar when you do a proposal on Montias. So also met 2 more. I was on 2 more. Now say, tell you what's in your machine. Other virus number Ghanaian bacteria. And what we have a Sunday amount. It is about from day. That's because it's possible in the year Sadian one. Now, I mean, there's some penetration TV, so I can say you need local food. You local food must any man be bring home. So, Madagascar for Ninchi of the Bay, Ninchi of Bua. Ninchi Madagascar was some more. A friend, any baby friends of Wama, if you have a friend of Wama. Put Wama friend into a master, stop it. You didn't never told for Nippedu. Yanko may room when I saw possible Indian, but now you soon argue. Celebrate your baby before wedding. Who have organizations? What be a drabber? When I can one mammy and your mamma be near you no more pay.
yɛn mo yɛrɛ gyeɛ na kɛ nyina yɛ support bɛyɛ sɛ sɛ ɛnfi obi ne kofi baabi no ɔmo mo suro pasa ɛnyɛ mɛ wɔ Africa ha no aborɔfo mo suro ɛti black power no a yɛka black power no ne mo adi nkyɛn white power bebree baasa ɔba black power no a yɛ ɔmo yɛ abrafo ɔmo nyɛ saa so na akɔ white continent na ɔmo so ɔmo wɔ bi ba yɛ deɛ na no ɔhye kyɛn ɔmo deɛ nti India yɛmura sunsun waka abibifoɔ ne aborɔfo wakyerɛ ma mmiɛ mu sɛ black no ho ɔden ɛkyɛ white bebree okay nti sɛ obi yusu local spirits ɛno ta akwasi broni abɔ abibifoɔ adwene sɛ ahadeɛ no yɛ bosom but wopɛ akwasi broni kurom na yusu akwasi broni ɛwɔ ho no a ɛno yɛ angel ɛno yɛ nyankopɔn deɛ na woba yɛ bibire mu a awon mu na wa ne de omo ya abosom omo nyina nye omo ya bone etu aka che bibini sɛ hwɛ yie no akɔ hɔ okɔ no mu a obɛkɔ bonsam gye enti obi a wɔ ofi no ka ha ana so yɛ bibini bia no ɔkyerɛ so bɛfiri Ghana akɔ India akɔ Broni krom Pakistan no nyina kɔpɛtumi firi hɔ ɛde ba Ghana bedi dwuma ne nananom de yɛn nso bu ha kɔsi Broni aka kyɛ so ɔkɔ ne nananom de yɛn ho a ɔbɛkɔ bonsam gye etu ɔde hu ato no so ɛna so obi kɔ yusu saa spirits no a yehu ne sɛ ɔyɛ bonsam etu obi ampɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔkɔ ne nkyɛn ɛna wo sɛ local deɛ no ahasɛ deɛ no wɔn ne yɛ abrafo yɛ ɔpapa deɛ ɔbɔ ne saa na kɔsi Broni deɛ nso yɛ ɔpapa ɛdeɛ ɔbɔ ne nti mpɛsɛ bisa sɛ obi yusu honhom a ɛwɔ yɛayɛ bibire mu ha yɛ ɛfɛ ne bosom na obi yusu kɔsi Broni deɛ yɛ ɛfɛ ne ɛnkyɛn no a saa nkɔfo mmienu wei ɛmu deɛ na ɛde bida ase prof bɛsɛ amafo tirom tie ne yepa bosom na ne nananom yusu no ɔgya sɛ ɛnyɛ sɛ yɛade bɔ ne ɛyɛ din na se kyerɛ nyana sɛ adeɛ deɛ ɛsom me bo anaa me bo so adeɛ ɛne ɛma me kɔ ɔmo ta aka bebree ɔsɛ asɛm asi deɛ ɛyi wɔyɛ me bosom me yere me kun me wura me wei ɔyɛ me bosom ɛnyɛ ade bɔ ne ne yɛnhyɛ ne so ne yɛhwɛ adeɛ wo sɛ maka ne ha bɛsena aka da bia sɛ makɔ India this is the second time menkɔ biem mebɛkɔ Egypt maka wɔ fia sɛ mebɛkɔ Egypt but ɛnsɛ na time ni 21 weeks am sɛ time mekɔ Egypt mekɔ first kɔ second ɔmo kɛkyɛm sɛ ɔmo sere me spiritual master baako sɛ na yɛ nneɛma yɛ kura nyina ɛfa yɛ de firi ayi na ba Africa ne ba ɛno nti ne next yɛ ba India fɔ na kaa saa asɛm ɔmo kaa saa asɛm kyɛm sɛ nneɛma ekuta ɔmo no fa ɔmo de firi yes ɛna ba yɛ na sɛ me sere saa sɛ yɛ sɛ sɔfo bi akɔfa India fo bi aba mo ba be kuma pɔkye tuntum ne na me sere saa yɛ small direction ɛso onim yi so tukwa ne nya yɛ no bla yɛ no yɛ kurom a yɛ wa pɔnkye bi osu saa ma ade akyi oda bɔ mu a ɔbɛyɛ saa ma ade akyi tuntum wɔn yɛ de wɔn yɛ saa nneɛma no wɔn asɔfo yes na ne nkyɛn so bɛkɔ Egypt ni sɛ yɛfrɛ bi the pyramid of Egypt wɔn America wɔn nim na the master ni bie nyima ni so abɛnto saa ɔsɛ Africa ɔhwɛ mi din sɛm sɛ yie yɛ nyima nyina na aborɔfo abɛsi yɛ mu sɛ nyima na aborɔfo no bɛgye yɛ na yɛ plantain ɔno mbɛka sɛ ma agye wo deɛ nyɛ ɛbɛyɛ dɛm ɛbɛyɛ mu se ne mu sɛ yɛ nana na ɛma atena so ade kyena bɛka nnɛ data ɔne yɛ sɛ ɔno so ma boso no data na bankyɛ bo utu bankyɛ baako nipa 20 bɛdi pagya bankyɛ baako a nipa 20 bɛdi mo nanso na ne yɛsɛ saa nneɛma no yɛ aboso no yɛ gyae no a ɔmo nyɛ hwɛ yɛ mu sɛ ɔsɛ asase wobɛtumi atu bankyɛ dua bɛyɛ 100 wonya 10 series ɛno nti neɛ wo sɛ ɛti ase nyankopɔn ne mmiɛyɛ ɛne wabɔde ama yɛ so last bɛyɛ program ɔ me se nyankopɔn atwa n'ani ɛde n'akyi ama yɛ ɛnti ama Africa biribi yɛ bia ne yɛnhunu ɛna kɔsi bɔ nso abɔ pɔ sɛ biribi a Africa fo yɛ sɛ ɔmbɛyɛ ɔmbɛka bom no yɛmmɔ mo kwa no mka bom a yɛada pa bɛda adi na masa obi te ne kurom ne madua kookoo meme ne ba wo na me wɔma me price na wo wo dua fi kurom ba na ɔbɛma me price ɛnyɛ na aborɔfo no sisi yɛ saa wo meme te ne kurom a meme bi series wo sɛ fa ayi dollars ɛyɛ budget how meme di series me fa ko dollars ɛyɛ budget sɛ me yɛ manifo nso ate aseɛ yɛ kurom sika yi da bi ameka aborɔfo mo yɛ bad one we should be very vigilant with these people ne nka meka saa ne sɛ ɔno sɛ yɛtwa sika a nyɛ Ghana ne yɛtwa na sɛ sika mu ne yɛtwa yi aborɔfo ne yɛtwa no de abrɛ so ɔbɛde wagye ne sɛ ɔmanyi bi ansie ɔmanyi bi ansie wo so ɔntwa 1000 ma no ɔtwa 2000 no de ɛfa enti ɛmmerɛ so sɛ Africa nyɛ mmra yɛnka yɛ mmom yɛ mu sɛ bɛtumi ayɛ biribi agyi ne papa one of my spiritual fathers I mean call in China
me som no pene asempa apostle ko Joseph that's me right pene niam bebe oh was Africa ye betumi aye oso wo ye ne car na KUST for business say we no ne grams ye say the net was the nima ne say apostle ko Jo ene yo ye that's all why you say that oh yakoko ko you say we say black and me say no esusun ebian say the kan Madagascar for you the buy na dey nim tree enti o man pani o tin me se kire nka say we ni aduro enso tu yefo let's me ba ha be ka dawa any honey one sem o man pani wona ka dawa one sem so dawa ni honey masa o de friend of dia masa no way kontomre any onyo enso ka bom etimi diabetic nyame ne nyina ache ana ko sibro ni aba ka che se sa ne o se Friday se dialysis so se dialysis masa se do to dialysis so ne bo dey se dialysis so se dey so yare bi o mo ni ne bo dey papa ne so create ani a pet mo ni a dey ayere mo and so dialysis so se ho awon ya ka ho asem yo edie bi wo ho ye friend say twiapia twiapia yes ni yini very good and ma sa de no we twiapia ko afi wo so a ye wo ayi ye friend say ahoma cham ahoma brafo ni ye ka bo mo atimi ni mo a say huhuma etimi no aye wo so eboa but abofna mi ati say eno enye o se kan tete no na kuku bia si uchi ahụ a ebu ene kwa kuku kwa mo se ebosu obi ba ofe na kuku kwa si obeka say hey akon free nyame o ebosu india mame enka me ho na mento ade bra me pa me be bisawo me da se spiritual thing bi me da se abusia fo mo hweme madawo ma ene yesua de pa osoro aka na ho obo ade ye na dwuma ensuo no atenka se ensuo no obegu pa na mframa enemo no anode abusia me do odru GB1 me to ade akra wo asoma meso enyu wo fide ni free ha na esua de GB1 Industries GB1 asoma kan to se ensuo ya emuna ya mframa fa gigigi kokoko wo de nyame na beka ye o nyame na wo GB1 asoma kan to se wo den kom she bi ma se ensuo no ne mframa na ebon che wo se bribi ba besi enti abusua se wo dan na wo boso enya for the team of GB1 Industries. GB1 what do we hear in the say? Omo bodan so. All colors of roofing. Omo obi. Na se wo nya si ofie awie. Na ko bi na bodan so ma wa. For the team of GB1 Industries. The part of GB1 Industries omo ko bi e fa na kom. Official road. Na bi a custom barrier no e wo no. Hot one na GB1 Industries omo wo. The part of number ni 0540 12 32 12 0540 12 32 12 and answer 0243 577 283 where GB1 Industries omo a number and I'm the atugano me pa chomo do edisa heba ma me edisa ena wadawoma for bi ade nsu ya tanka for bi mo fa do no bi mra na me do na sa edisa kemete so ado ma sore abusia wo yo bi a wo tra se che ya bi a tra se ya honum samoyi obeso na osisi ekrom ko ase etwom utimi drive saa boso mu kase ni nyina ye oya samashi adusa ha bedru aka me mejo kameti enka bia ye adusa ha bedru eye ekro ho adwuma so obi a won kase mu ye oya wo dam ye oya usisi ekro bam na wo kwati afia sabi wontimi enya wonan ema ho nto me ka fo adusa ha ba e de ama adusa wo den nsuo e bo san so the capsules make an answer or the mister and the capsules every century we are bad on today that we have a catch a man we are baby as so to me today never the suffer of cinema and so who you it me you say no baby afo na ya tro kan say the baby piano ko ne to anwa na dem way no mistake na be afa every some ko na beti na bo we are that man say me we are about the bridge American for the sa e the amount and the say eba the patrol pen so for to for the team e was so me baby so me macro inside boyfriend station on one abega e bisa e drebi the patrol je na person na no mo nkasa no mo mo bi 0500 110 115 0500 110 115 and answer 0577 009 824 0577 009 824 and 0557 009 8
05 where ebisa heba the number and am dey atu piano the patch of the road new Bafan heba Mr. New Bafan heba capsules ora Bafan me patch me chiawo ora Bafan de ono bi o se me kan to say one am kwa ho another wura this a bia bi na this a tria what bia kasa what ya ba bia kasa wọ́n mú òkè mú a ọtí sá àbá wọ́n ṣe owó àbáfọ̀ mi ní sẹ́mi tí nàá nam mẹ́nà mi sá malaria nù mẹ́nà mi sá hepatitis B mẹ́nà mi yẹ wèé mẹ́pàtọ́ owó àbáfọ̀ nǹkan ẹ̀ na wọ́n sá sún a yàrá tí àbá kásá ọmọ bíi na wọ́n ní papa ẹni nkọ̀mọ́ ebi àbá ẹ̀yẹ mukuro wọ́n ọ̀sà adánsá hepatitis B adánsá yàrá ẹ̀yẹ tìmí mọ́ni ẹ̀yẹ general sickness wọ́n ní àbáfọ̀ ẹ̀dúró bi àdàbọ̀ àwọn mẹ́pàtọ́ tẹ̀ náà bẹ̀yì náà ní papa ẹ̀ńkásá 0453 511 501 0453 511 501 and 0208 233 058 0208 233 058 where new Bafan heba new Bafan mixture the patch of the road na go na so here na go susu ni pasa da bia meka kire wo yi na go we say sadia mo bi hawa o mo dia fo de tem e wo na go na so here sasa nyankopon ya dom ma pẹ̀lú ẹ̀sùn asọ́fọ́ ní asọ́rí fìdíye wà bẹ́ẹ̀ jẹ́ sùn ọ́nà wà sí ẹ̀fà ní asọ́rí wọ́n yẹ fìdí sún ètò yẹ asọ́fọ́ àmì kásá kyerẹ́ wọn ní dáhọ́ nípa tí ọmọ mi twá ní ọmọ yẹn sí à ẹ̀bá ẹ̀bẹ̀ tó aṣọ. Kumawu TV aba amansane yena yedie Kumawu TV aba amansane yena yedie Sini papa be na upe bi ashe amansane winna no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Odiaba mi yedie no odiabo Odiabo misika samno so odiaba apamada kaya tamfuya yo efie bebrebe tikurae odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemu ba mebelo chenie Kumawood TV nie kosoare Kumawood TV na eyeyaya yedie nie Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Nyami yebi mawa danase Onye danase se nyami yebi mawa danase Eya sedanko a keep watching Kumawood TV Victor Oye ehona mensomeshe nyami israo Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Asida yedimu nyami Yedimu nyami Yedimu nyami Asida yedimu nyami Yedimu nyami Yedimu nyami Eyo musonfo fan mensa junior nie me pese okoswa na wo Kumawood TV eye ya yediemu yankoswa hwe nyame Israel Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Uye mami Uye mami Uye mami Uye mami Watch family Jojo ahem koswa hwe Kumawood TV now life ain't the same that God bless you too much Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu So far so good. But who say Kumawood TV? TV a Osha wan kasa wani beje amo who say TV pa na wo hwe no. Mujuma di nso so far so good. Yadamase pa Kumawood. Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu
Yami wonina enye Yesu no dia mame Yami wonina yana do Morocco setechama da bodiem emoje widimu afusane metwa ye ijo ama no da Kumawud yakasedium se wanhwe Kumawud anu aho upetiri papa ye chikanya miasem ye entertainment football adie biele koso wiase bia se wi Kumawud a ni tiri bia obo inefo Kumawud yakasedium ya misha se we Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV aba amansane yena yedimu Kumawud TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ashe amansane winna no baby ya Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV amansane yena yedimu Odiaba mi yedie no odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba apamada kaya tamfuya yo efie bebrebe chikura odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemu ba mebelochi ni Kumawud TV ni kosoare Kumawud TV na yedie ni Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV amansane yena yedimu Ami yebi mawadanase Onye danase se nyami yebi mawadanase eya sedanko a keep watching Kumawud TV Victor Oye ehona mensomehwe nyami nhyirawo Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV amansane yena yedimu Asida yedimu nyami Asida yedimu nyami eyo musomfo fan mensa junior ni me pese okosoa na wo hwe Kumawud TV eye ya yediemu yenkosoa hwe nyami enhwao Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV amansane yena yedimu Uye mami Watch family George Wahin kosoa hwe Kumawud TV now life ain't the same that God bless you too much Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV amansane yena yedimu So far so good. Me who say Kumawud TV TV a o hwa wa ankasa wani beje amo who say TV pa na o hwe no mujuma die nso so far so good. Yadamase pa Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV amansane yena yedimu Yami wonina enye Yesu no dia mame Yami wonina yana do Morocco setechama da bodiem emoje widimu afusane metwa ye ijo ama no da Kumawud yakasedium se wanhwe Kumawud anu aho upetiri papa ye chikanya miasem ye entertainment football adie biele koso wiase bia se wi Kumawud a ni tiri bia obo inefo Kumawud yakasedium ya misha se we Kumawud TV amansane yena yedimu Kumawud TV aba amansane
yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Sini papa be na upe biashe Amansane winnano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV Amansane yena yedimu Odiaba mi yedieno odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba apamada kaya tamfuya yo efie bebrebe chikura odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemu ba mebelochi ni Kumawood TV ni kwsoare Kumawood TV na yeyeye ni Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV Amansane yena yedimu Ami yebi mawadanase Onye danase se nyami yebi mawadanase Eya sedanko a keep watching Kumawood TV Victor Oye ehona mensomeshe nyami israel Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV Amansane yena yedimu Asida yedimu nyami Asida yedimu nyami Eya musonfo fan mensa junior ni me pesa okosoa na wo Kumawood TV eye ya yediemu yankosoa hwe nyame Israel Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV Amansane yena yedimu Uye mami Watch from George Wahin kosoa hwe Kumawood TV now life ain't the same that God bless you too much Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV Amansane yena yedimu So far so good. But who say Kumawood TV? TV Osha wan kasa wani beje amo who say TV pa na wo hwe no. Mujuma di nso so far so good. Yadamase pa Kumawood. Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV Amansane yena yedimu Biami woni na enye Yesu no dia mame Niami woni na yana do marako Setechema da bodiem emoja widimu afusane Metwa yejo ama no da Kumawood yakasa diem se wanhwe Kumawood anu aha upetiri papa ye chikanya miasem ye entertainment football adie biele koso wiase bia se wi Kumawood a mini tiri bia obayina fo Kumawood yakasa yedem ya misha se we Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Kumawood TV aba Amansane yena yedimu Sini papa be na upe biashe Amansane winnano baby Kumawood TV Amansane yena yedimu Kumawood TV Amansane yena yedimu Odiaba mi yedieno odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba
apamada kaya tamfuya yo efie bebrebe chikwae odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemunu ba mebelochi ni Kumawu TV ni kwaswawe Kumawu TV na eyeyaya die ni Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Ami yebi mawadanase Onye danase senyami yebi mawadanase eya sedanko a keep watching Kumawu TV Victor Oye ehona mensomeshe nyame nhyirawo Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Asida yedimu nyame Yedimu nyame Asida yedimu nyame Eya musomfo fan mensa junior ni me pese okoswa na wo Kumawu TV eye ya yediemu yankoswa hwe nyame enhwao Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Uye mami But your family Jojo Ahin Koswashe Kumawu TV now life ain't yet the same that God bless you too much Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu So far so good. But who say Kumawu TV? TV a Osha wa ankasa wani beje amo say TV pa na ohwe no. Mujuma di nso so far so good. Yadamase pa Kumawu. Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Yami wonina enye Yesu no dia mami Yami wonina yana do Morocco Setechema da bodiem emoja vidimu afusane Metwa ye ijo ama no da Kumawu yakasa diem se wanhwe Kumawu do anwa ha ho upetiri papa ye chikanya miasem ye entertainment football adie biele koso wiase bia se wi Kumawu do a ni tiri bia obayi na fo Kumawu yakasa ye diem ya mi sha se we Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV aba amansane yena yediemu Kumawu TV aba amansane yena yediemu Sini papa be na upe bi ashe amansane winna no baby ya Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu odiaba mi yedie no odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba apamada kaya tamfuya yo efie bebrebe chikwae odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemunu ba mebelochi ni Kumawu TV ni kwaswawe Kumawu TV na eyeyaya yedie ni Kumawu TV amansane yena yediemu Kumawu TV amansane yena yediemu Ami yebi mawadanase Onye danase senyami yebi mawadanase eya sedanko a keep watching Kumawu TV Victor Oye ehona mensomeshe nyame nhyirawo Kumawu TV amansane yena yediemu
Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Asida yedimu nyami, yedimu nyami, yedimu nyami. Asida yedimu nyami, yedimu nyami, yedimu nyami. Eyo musom fufang mensa junior ni me pese okoswa na wo Kumawood TV eye ya yedimu yankoswa hwe nyami enhwao. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Uye mami, uye mami, uye mami, uye mami. But your family George Wahin, Koswashe Kumawood TV. Now life ain't the same. That God bless you too much. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. So far so good. Me who say Kumawood TV TV a o hwa wa ankasa wani beje amo who say TV pa na o hwe no mujuma di nso so far so good. Yadamase pa Kumawood. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Yami woni na enye Yesu no dia mame. Yami woni na yana do marako. Sete chama da bodiem emoja vidimu afusane. Metwa ye ijo ama no da Kumawood yakasa diem. Se wanhwe Kumawood anu aha ho. Upeti papa ye Kenya miasem ye entertainment football adie biele koso wiase bia se we Kumawood a we tiri bia obo imefo Kumawood yakasa ye diem ya mi sha se we Kumawood. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe bi ashe amansane winyano baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Odiaba mi yedie no odiabo odiabo mi sikasam no so odiaba apamada kaya tamfuya yo efie bebrebe chikura odiabo yesunti odiabreme ahwefo eyemu ba mebelochi ni Kumawood TV ni kwsoare Kumawood TV na eyeyaya yedie ni. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Nyami yebi mawadanase oni danase se nyami yebi mawadanase eya sedan ko a keep watching Kumawood TV Victor Oye ehona mensomehwe nyami nshirawo. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Asida yedimu nyami, yedimu nyami, yedimu nyami. Asida yedimu nyami, yedimu nyami, yedimu nyami. Eyo musom fufang mensa junior ni me pese okoswa na wo Kumawood TV eye ya yedimu yankoswa hwe nyami enhwao. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV
amansane yena yedimu Uye mami, uye mami, uye mami, uye mami. But your family George Wahin, Koswashe Kumewu TV. Now life ain't the same. That God bless you too much. Kumewu TV amansane yena yedimu Kumewu TV amansane yena yedimu So far so good. But who say Kumewu TV? TV Osha wankasa wani beje. Amo say TV pa na ohwe no. Mujuma di nso so far so good. Yadamase pa Kumewu. Kumewu TV amansane yena yedimu Kumewu TV amansane yena yedimu Yami woni na enye Yesu no di amame. Yami woni